Kwaku Adabɔ wɔ ahoma no so, me ne no twetwe nkɔmmɔ. Na nkɔmmɔ bɛn na me ne kɔtwe? Aberanteɛ bi wɔ Dunkwaw. Na ɔse ne girlfriend sɛ wakyiti o, so wayɛ dɛn o, wɔde blɔg akɔwe ne tirim aku no. Kwaku mi mu akye. Mɛgye wo sɛ me nua. Ne mpɔm te sɛn? Nyame adom me ho yɛ na mpakyɛw nso ɛ. Na aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Yo, aberanteɛ no din de Dominic. Dominic. Ae. Wo ne ne san yɛ mo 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 hu no kakra na wokɔ tie ne n'akyiri asɛm no ne ti yɛ ne yɛ anaa? Hmm, onua. Eh, yɛnsan so nkyɛ tiefo biom ɛmfa mmra sompa eh, kasafidie so. Na obi ka yɛ yɛntwa ntia na yɛmmɔ ntiawa. Ɛsɛ yɛsɛ ɛkwan tenten bi a na ɛne kɔwi aboboa no yɛmmɔ ntiawa na yɛnkɔ. Ɛnram anwummerɛ ɛn yɛ sɛ ɛyɛ aberantɛ ndi dodoɔ na agye kankyema. Kwaku kyia ho yɛ kakra na line ne twitwa. Hello. Eh, nsɛnkyɛfoɔ. Hello. Aha, ɛyɛ kasa. Ɛti ɛɛ ɛnu anapa bɛyɛ nonum no ɛne nya nteɛ sɛ aberante Dominic adodoɔ no afɛ no ɔbo ase agye ne kankyema nkwa afiri ne nsam. Ɛti yɛte nsɛnkyɛfoɔ yɛbɔ anan ɛde ani kɔkɔ pie mu wɔ hɔ. Na yɛkɔkɔ pie mu nɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Na asɛm wei esi ɛwɔ kuro baako ɛbɛn Dunkwa yɛfrɛ no ɛyɛ Mfuom. Na sɛ ne du nkwa anaa abɔ mu a, ne nyinaa ka ɛyɛ Upper Denkyira East Municipality no ho. Na yɛkɔɔ hɔ no na yɛkɔbusabusaa mu na yɛbisabisa na nkyerɛmu kakra a yɛnya firi hɔ no sɛ ɛyɛ aberant ɛyɛ ababaawa a ne din de Victoria Tɛtɛ, ɔyɛ hairdresser ni a wɔne aberante yɛfrɛ no Dominic a dodoɔ no ara frɛ no Ɔboase na ɛte. Na wɔn atena mfie kakra Na wote mu sɛ eh, boy no yɛ ɛyɛ Dominic no yɛ excavator driver a excavator na wɔtwie. Na nkyekyɛmu kakra a ne sista ne abusua no de maa yɛn ɛme ɛte aseɛ no sɛ ɛyɛ ababaawa ne aberanteɛ atena kakra ayɛ sɛ wɔn a na ne ntoma kakra ba mu ba na wɔn asɔɔfo ɛde saa de saa ɛna relationship a wɔde ti mu. Na bɛyɛ ɛnɛ nansa anadwo Ɛna aberanteɛ no firii ɛyɛ baabi a ɔyɛ adwuma no baa ɛyɛ Dunkwaw a ɔne ababaawa no bɛdi ahyiamu wɔ nkɔmmɔdie mu. Na nkɔmmɔdie no mu no ɛna ayɛ sɛ ntɔkwa mentemoase baa wɔn ntam. Eti ababaawa no te ne baabi a ɛyɛ borɔno baako a yɛfrɛ no Oxford, ɛhɔ na ababaawa no te. Enti ɛberɛ a aberanteɛ no firi baabi a ɔyɛ adwuma no baa ɛyɛ ayɛ sɛ mentemoase no kɔ so no, ɛma ababaawa no firi ɛyɛ Oxford hɔ baa ne sista hɔ wɔ mfum borɔno baako a yɛfrɛ no power line, na ɛno na aberanteɛ no to a abaayewa no nso wɔ hɔ. Na ababaawa no nim sɛ waba ne sista nkyɛn deɛ, anka asɛm no bɛtumi atwa wɔ hɔ. Wɔbaeɛ no, ayɛ sɛ nkyekyeemu ne nsɛm no kɔ so, na ne sista no hwɛ a, na still no, ntokwa no, ɛmu ɔden kakra. Enti ɛmaa sista no yɛ n'adwene sɛ wɔrepue na wakɔ akɔbɔ ɛyɛ obi a ɔbɛn no anaasɛ ne neighbors a wɔne wɔn te fie no, ɔrekɔbɔ wɔn dɛm na wɔafrɛ wɔn mu bi na nkɔmɔ aba abɛyɛ mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka ntokwa a ɛrekɔ so ne nuabaa sɛ ɛɛ Victoria ne aberante ntam no, ɛto bɛtumi atwa. Nanso ɛberɛ a wɔbɔɔ dan no mu, wɔannya obiara wɔ dan no mu, nti wɔkɔɔ efie baako, mmienu, mmiɛnsa a ɛtoa so a wɔkɔkɔnyaa mmerante mmienu bi a na anka wɔreba abɛyɛ no mmoa. Ɛberɛ a wɔbaeɛ no, na ɛyɛ sɛ aberante Dominic de blɔk abɔ ne nuabaa no tirim agye ne nkwa afiri ne nsam. Asɛm no baeɛ no, wɔmaa apolisifoɔ aso tee, nti apolisifoɔ bɛhwɛeɛ, bɛpagyaa amu no de kɔkɔtoo ɛyɛ Dunkwa Government Hospital anaasɛ Government Mortuary a wɔreyɛ nhwehwɛmu. Nti ɛmɛ no ɔkasa yi deɛ, aberanteɛ no wato agyan, ɛɛ wato agyan, ɛɛ apea afagyan, na ɛyɛ sɛ wadwane n'anammɔn mu a apolisifoɔ egu so rehwɛ n'akyi akwan. Enti sese apolisifoɔ nya nkyee no. Apolisifoɔ nya nkyee no. Na wonim adeɛ no awerɛhosɛm koraa ɛwɔ saa asɛm wei mu ne sɛ, ntokwa no ahyɛaseɛ nyinaa ne sɛ aberanteɛ no sɛ wahu sɛ ababaawa no de bɛrima mfonini ayɛ ne sa wɔ WhatsApp. Ɛno ne awerɛhosɛm a ɛwɔ saa asɛm wei nti ntokwa no n'ahyɛaseɛ nyinaa no no. Kyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wakɔkye no sɛ wɔretwe mpena, wɔde boy bi ayɛ ne sta ɛde no ayɛ ne status. Ɛ Nkyekyɛmu a yɛkɔnyaeɛ ne asɛm no maa Awurade hɔ, Nyankopɔn. nkyerɛmu a ɔno nso de maa yɛn ne abusuafoɔ no sɛ, ababaawa no de obi, aberanteɛ bi mfonini ayɛ ne Ɛno na ɛkɔfaa ntɔkwa no baeɛ a ɛde saa owu yi nso bɛtoaa so no. Owura bɔ meda ase. Maame fa nsi ha. Ah, ɛgya mmeranteɛ aba paa. Young girls no so koraa yɛ anasɛm bɛɛ koraa nia. Young girls yi. Wɔn sɛ obi wɔ ɔhyɛ da yɛ biribi sɛ nea ɛbɛhyew. Ebi a girl no koraa no boy no wɔ suspect o. Obi wɔ ɔse me ɔyɛ my friend bestie. Bestie bestie no ɔwe no. Bestie bestie no ɔwe no. Na ɔse n'adamfo no no na ɔde no ayɛ status. Obi a whole one month every day ɔwɔ new picture ɔde bɛrima no bɛtoɔ sɛ ɔde no ato no start ɔyɛ me friend. Ne boyfriend no bɛbusa sɛ hwan ni yi ne firi hɔ ɔmfii no koraa. Sompa 93.1. Na nti ɛno so nti Dominic agyimisɛm bɛn nie Dominic woantumi anhyɛ wo ho so na pɛ self control a meka yi atamabaa pa ɛboba kakraka wei de awe ɔba tirim apan ayi ne tirinwi ame nyinaa agu hɔ waku no sɛ obi adeɛ kɔ a wodwane akɔ yi polisifoɔ so bɛkyew ah.